Genesis ti aduanan nwɔtwe. Na nsɛm yi akyi no, wɔka kyerɛɛ Yosef sɛ, hwɛ, wagya yare. Na ɔfaa ne mma baanu, Manase ne Efraim kaa ne ho, na ɔkɔka kyerɛɛ Yakob sɛ, hwɛ, wo ba Yosef reba wo nkyɛn. Na Israel mia n'ani tenaa ne mpa so. Na Yakob ka kyerɛɛ Yosef sɛ, Onyankopɔn twɛdiampɔn yi ne ho kyerɛɛ me wɔ Los a ɛwɔ Kana asase soɔ. Na ohyiraa me ka kyerɛɛ me sɛ, hwɛ, mɛma wadɔ na mama wadɔɔso. Mɛyɛ wo aman asafo, na mede asase yi bɛma w'asefo a obedi w'akyire no sɛ daa agyapadeɛ. Na afei wo mma baanu a wɔwo maa wo wɔ Misraim asase so ansa na mereba wo nkyɛn Misraim no, wɔnyɛ me dea. Efraim ne Manase nyɛ me dea sɛ Ruben ne Simeon. Na wo mma a wubenya wɔn wɔ wɔn akyiri no na ɛnyɛ wo dea. Na wɔde wɔn nuanom din bɛfrɛ wɔn wɔ wɔn agyapadeɛ mu. Na me deɛ, mifiri Padan a ɛne Mesopotamia me baeɛ no, Rahel wui m'anim wɔ Kana asase so wɔ kwan mu, na aka kwantia bi na waduru Efrat, na misiee no hɔ wɔ Efrat a ɛne Betlehem no kwan nkyɛn. Na Israel hunu Yosef mma no, ɔkaa sɛ, Hwannom nie? Na Yosef ka kyerɛɛ n'agya sɛ, ɛyɛ me mma a Onyankopɔn de ama me wɔ ha yi. ɛna ɔse, Fa wɔn brɛ me ma menhyira wɔn. Na enyini nti, na Israel ani so ayɛ no kusukusu. Onhunu adeɛ yie, na ɔde wɔn pinii ne nkyɛn, na ɔfe wɔn ano yɛɛ wɔn atuu. Na Israel ka kyerɛɛ Yosef sɛ, Mansusu sɛ mehu w'anim, na hwɛ, Onyankopɔn ama mahu wo mma nso. Na Yosef yi wɔn firi ne nantam, na ɔpono ne mu de n'anim butuu fam. Na Yosef faa wɔn baanu nyinaa de ne nifa sɔɔ Efraim mu de no kyerɛɛ Israel benkum, de ne benkum sɔɔ Manase mu de no kyerɛɛ Israel nifa, na ɔde wɔn pinii ne nkyɛn. Na Israel tene ne nifa too Efraim a ɔyɛ akumaa no atifi, ne ne benkum too Manase atifi. Ɔboa pa na ɔyɛɛ ne nsa saa, ɛfiri sɛ Manase ne abakan, na ohyiraa Yosef sɛ, Onyankopɔn a m'agyanom Abraham ne Isak nantee n'anim no, Onyankopɔn a wayɛ ne me nkwanna nyinaa de abesi nnɛ, ɔbɔfo a oyii me bɔne nyinaa mu no, nhyira mmɔfra yi na wɔmfa me din ne m'agyanom Abraham ne Isak din frɛ wɔn, na ɔnnɔɔso nyɛ pii wɔ asase mfimfini. Na Yosef hunuu sɛ n'agya de ne nsa nifa ato Efraim atifi no, anyɛ no dɛ, na ɔsɔɔ n'agya nsa sɛ onyi mfiri Efraim atifi nkɔto Manase atifi. Na Yosef ka kyerɛɛ n'agya sɛ, M'agya, ɛnyɛ sɛ tie ne no, na oyi ne abakan, fa wo nifa to n'atifi. Na n'agya ampene, na ɔse, Minnim, me ba, minnim. Ɔno nso bɛyɛ ɔman, na ɔno nso ayɛ kɛse. Nanso ɛnyɛ dɛn ara a ne nua kumaa no bɛso asene no, na n'asefoɔ bɛyɛ aman pii. Na ɛda no ohyiraa wɔn sɛ, Wo na Israel de wo behyira sɛ, Onyankopɔn nyɛ wo sɛ Efraim ne Manase. Na ɔde Efraim dii Manase kan. Na Israel ka kyerɛɛ Yosef sɛ, Hwɛ, merewu, na Onyankopɔn bedi mo akyi, na ɔde mo asan akɔ mo agyanom asase so. Na me deɛ, mama wo asase kakra bi a ɛboro wo nuanom deɛ so a mede me nkrantɛ ne me tadua megyee no Amorifoɔ nsam.